SOMPA TV oh wisdom ni metie SOMPA FM SOMPA TV. Dumienu abo aha eya SOMPA 106.5 FM Accra. Tienie SOMPA 106.5 FM Accra. Original ye prem to broadcast ye ni ansantro 40 won ho. Egu montene so twe pen eto paper so. Ekru che ni nyina na afi owie wode ma asemfo nso. Di ni kiki tu na ni ase. Eri uwa mo ato so yi mu nyina yi ntata na ewom ni free mu no. Ena de ne akade amayanse yanso yanyini antumpiti wi mo kase kwan so emfa emma wo abusua hye ne nso se kase yi se be ya oda anwuma ko bi adawroma ena waso yasene eme de bre wo eye secure sanitary pad eye ema ho tetam papa ne etimi bu ama bra wo bu onsa ne etimi mema na asumdue mema nso efie ni asumtimi dweye pa no eye secure sanitary pad wono na dawroma ena waso yasene nanso anyi ono nkonko sanse Bakufo ne nsantimi nkata nyame aninti 2074 ye twaneti afrenes T74 na dawro ma wono so ka hono bie ena kase yi etwaguo na awie yi nsem wa de som wono na poso bie ene se ye bekọ akopie mu ewo kwawu etibie areho samne se abusua bi wo modi posen enipa mienu etinananom siadodi yasase akire na enyan Ghana mampani ahye se opa asumdue anu nti wa sham nkrofo bi na se na pamfo so wo nkoso bole sola tuna kaba ane mpatam wo nyina no mkopra asumdue ma no Onyanyafo Hassan Tampuri wakasa kire mu se enanu asem wesi wo eye Accra Rich Hospital no enka brantie no na kompese wo mu ye bibifa ho na no ana Dr. Yankson ade atodwa ese wei ni esi ya wo region no e kire se niema bi nkoyie yemfe ye ni na ho Lydia Yako Donko wono oyopani kwankyerefo ewo Criminal Investigation Department CRD ICID wanom abona baso esi wonkodi dwuma bi eyede ade ye ba omode atwa bosompo ne akọ amanone na amanone nsemu no China ani India nanke enim se wo montokwada wo montam na nso ne wo mo brasumdua bua ye de munchemu e de bema wo Abusia ensem ne doso ene na hwei anuanom panu yase adwa ye de som hye so se ensem ne fi SOMPA 106.5 Accra afei ekwakopie mu ewo SOMPA 93.1 anu ya SOMPA ye nyina ya headquarters ye wo Kumase anu ya sentimental mu Kumase wono a oba na afo ho de kro no nso a ayiko 100.9 wono nso wo Kumase ho a no wono nso agya petim wo wie pe no ato e de amane wono mu a ewa France ahinkro Paris no mu ho no adamfo pa radio enso je no ato apetim wo ho nyina ma Emmanuel Macron ene na yire ni wo mu aka nyina sesebon wo ma je atam kakraka pa afei SOMPA nkrabata hodo no enne de disuei SOMPA 101.1 e watakwa SOMPA 103.3 e watakrade SOMPA 106.1 watachimai 98.9 e wosunyane 90.7 ewo nkranza ena SOMPA 101.3 enso ewo doma upiem wo mfimfim mantano ne nkwado a mankasimo nso obeti enka na nam Kingdom 106.1 FM wono so jigum kama pa mesrawo bia na wonya hunu ye okwa Play Store ana App Store no so a eya no akwa hwe SOMPA online ehon so yaye app no kama pa da ho a ubetimi atie yan ubetimi ahwe yan video na audio bibia ya correct edem kama pa ukọ udi code na so nso a baby a radio akantra nwamfo ne wono ya no ahwe SOMPA FM ye ginamu denden di kita Captain Amband no etrete wamu aka nyina amane nyina etimi akonkan kama afei bra Facebook sesi a eya SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra and a YouTube near SOMPA FM Live www.sompaonline.com so and some we any do be a kahono ya kruchere nyina e de akwa akugu ya obenya do mu akenkan ya no ma beti enka wakase mu no eye me obrempon na
Kwaku Ampoma minimini aba Abena Bedu Adepa Kofi. Ebusia yada se ye free sam na se original ye ede asom wachichi ne bencheye na ye de areho sami ena efrase ade ama epoye emantamo na ye pimu ewo eye kwawu atibie said obi ede bo na nyumo se kwawu atibie kwawu atibie ebusia areho samu a efri kwawu atibie ba ene say maami bi adodo na anim se ye fra ne tani wono aduane en woton ntu wo fufu wo ye choba ewo kwawu atibie empanifo akire mu se wono ene ne ma wo mo akokwan ho akoto mo aduane abafie kura abedwade wono makwura dem se wono da wo se de anim se de eja se kwam de wo mo se wono mo amen wono mo kire mu se maami ne mai ade ache wono mo shadante wo mo nka wo mo se bia wo mo afiri kwa ho ama na adwene nti abia na se wo mo ama ntem enti na bia na fa wono so hwan wono boy na kire se ade ne ya bona enti na wose wo mo yi posifo a wono ewo kwawu empatam ho aso kire na wono mo hyase edi hwehwemu mapa etimi gu akwan mu na enum no ana family landlord me kire opani a wono no wotua wono mabusua na no eyo owura osafo wiafe Emmanuel wo bopini aposifo ema wono hyase ehwehwemu ana wo mo kohu se mami ya wode tani ne ba a wono so wo mfinhia be semienu wo mo mienu de o ma ye gwan too soon wono mo edi kan da e wonse do na mom mienu ano so ya maame ne made na eche se critical condition pa na nya asem ketwa na wono mo hwehwe mu no mu se emisa aduane a wono mo di yesa anadwo na anwumre no eno na ebia se broni be ka se food poison ananse se obi na sheda edi bibi gu aduane m dia da one day we can't tell now etini na was supposed mu ahwehwemu a wonom etimi ehwemu ahuntina hunfo no wonom ekohwehwemu na sabram no kasa idie wonom de maame panino anafei ne ba wono anya mfinhia no eye mienu 2 year old son no womo de womakopie mu ewo eye bia ya yekora mu na afei so enkwada mienu a womo susu se womo di aduane ne bie a sese no ba bi womo da ne mu ade no womo je ayarhwe ewo kwawu government hospital no ewo atibie na mpanimfo akire mu se obi bia da hwe na didie mu yie obi nka se ebia obi na hyeda ade aduro ekwagu aduane mu ema maami ne ne ma ediye esanse wono mudi ya na no abi na wo mudi kwa montene so akwaton ye na no ane sa na me ya etumi akwafa asa awrahusemi eba ye enumu empanifo so obi amana ni na ho na mom de asie ne de posi adwuma ko ni fe no ewo epoye mantam no wonom ade enema gwakwamu a wo mo hwehwemu na ye to ansem ne so na akọ abankasiem Ghana man His Excellency John Dramani Mahama akire se na ene ensemo a ACC ewo ukopie mu ewo savannah ene ne mpatam a se ne niam ekoso ewo mpatam ho no emwa kra enhye ni monyam enhye nkura he eno nti wono wo Singapore sesi a ya oni oman no Singapore oman no gusu a ya wo mo eye anobaba ye se ne be ya oman Ghana ene abibire mu nyina nso ye benya mfaso edi afri mu nanso sabi mpreduasa wo kono na won tibi nkase wo kwahye Singapore ho no a wobreko anachi asomdwe ni ho no nti wafa tetefon afra ya bonwura ya jire bikunuto jewu swala a odi kan wone no wabon komo pa sane ya be ya empatam ho no wo metimi apra asomdwe ede ama ne sa ho nti wabon komo ni wiye no a na entantam so a wafra National Security Coordinator ena fa Minister for Interior wafra wo munyina ena waka kirom se nimanimu ye wo muntumirika no mo fo mani nkire mu ewo soala titru pa ana afa ebole wa ho nso anu nkọ ho ne wo mo ne ya bonwura enso nkonko hia na wo mo nkọ bonkomo no wo mo mpe kwan pa wo betimi afa so na wana prasumdwe ede ama na afa nso no wa hye onimnyamfo Muntaka Mubarak Mohammed Triple M wa hye ne se wo kọ na wo lead team no a ekọ no na fei wonko ya bonwura ho no wonko ka nkire ne se wono mampani pa asumdwe eno nti empotam wo nyina free sola ekotu na ka ba mpotam ho ebole ene mpotam wo nyina no woni nyina mpra asumdwe na sa asumdwe ba sa mpotam ho a ebetimi aboa amoman Ghana nyina no yetimi de ensasi eboa kasa no kre ya ye bi sa enkrata yi odemnyafo Felix kwachi ofosu ya ono kasa ede mama mpani ne nsa na hyase
Ya to asam no so wan sam foforo mu dia ma na Commissioner of Police COP Lydia Yako Donko wono na upie mo award Criminal Investigation Department CID ni mu a woyo pani kwankyerefo ewo mu na empanimfo akire mu se wo mo ani posi adwumako no wanom abo na baso pa ni nyina ne se wanom abo Lydia Yako Donko COP dini se wono wonkwankwabua se de beya Interpol Africa Regional Committee no wanom afre ne so bie na adwuma no so atumi akoso na ebra wanom bo maami din no maami esomu ade akomapam age so na yeyi anu wakasa kire mu se ebra panifo hu na adwuma de ne obo kankan wanom agya wo mo ewo posi adwumako no ahuntahu no afem no wanom ye adwuma ehu sasemase ana so bintin bi bia ne niema wo ye enam so ama na akwachew ana akwobone kwan so wo mo hihye ya wo mo di begu akwa mu no wo mo timi hwehwe akokosiase na wanom atimi ahu se na adwuma so ani ni aboni dini pass wono wonkwoka Interpol Africa Regional Committee no ho dia na ne odi akomapa som na wohwemu a wachire nsemu say wohwe baabi ti se Ghana afa Egypt Kenya na afa South Africa empanimfu a wanom wo sa committee ni so ni nyina no wo mo bo wo ho modene enti we no sa committee no yase ya fra so a wo finhia enan ya wo de kwakwaboa ama adwuma no atumi afa ntampefra eno mo na Lydia Yako Donko kasa kire mu se na ni asopopopapa esanse de na wanom na agya no mo nim se bia wo mo de wo ye hye ahane ase nanso sa na esikuku so ayesreshre ama panifo ahuni abo na baso nti wosom wone panifo ebeye adwuma emfinhia enan adi animu yetoa ansem no so na yakopie mu ewo asantemantamu na agiso mrahye badwani onimanyamfo lawyer Kwabena Boaten na watete afaso ewo agiso senior high technical school na wakwa ye no hu se se wo mo sa school yi kura mpo no achare ye pa nanso wo mo asase kase ya ho betimi asidan ene ye de di kan ne etoso mienu asase kase ne wono wamanfo e wonpotem ho no wo mo ekuru chense ase no efa nsase no saa sanse school no ni akade ni sika ya obetimi de asidan no e de asidan ni bi mpo de ato wo de afa ho na aja woni abo nsase ne ho ban bio nso aban so kura moa ya wode kono ya na e wo fom pa no nti wo kono wasi wo nkura na hwe wo kura cement bag maako wo ha school ni mpanifo onye no mo fanye bibi kami dwumadi a medi semna se bedwani me baye niema medi asimedi so de di kan adesua to so mi no apomode ne mabuno enwuma we ka de ye de fa adesua no suku mpedifo ma meti ye se ye wo no intimi to ma ne nkansi aye ko basa yi nyina ye ne di pabonefo ade be san ne nkofo biwuru suku mu ha be ha nkofo ma eni ade wono mo nso a wo mo kan ma nantwi de biwuru suku mu ha de abaye de wo mo de ba be se mofra no bambo mu no nyina yi se de ye pese ye no eti schoolfo mpenifo de to menim no na wase betu ho anamo na me pesement de ba na edimu ya ho aka de bia ka ho no ye de ka ho na yitimi eto wo no e manisie na afi hu se ye mofra no edu o ma ba school no o mo ho bambo no etina ne naso onimanyamfo lawyer Kwabena Boaten ajeso mrahye badwani na wowie ye pe na headmistress ya wada ajeso senior high technical school and Ori Grace Asamani wajina school management nyina na afi akyerɛkyerɛfo na schoolfo mpanimfo ani schoolfo na nkasa mu wajina wanam no se das ye bi mra bio wano abo ukwei ya kai na sanfa kakra beka ho Sembi to nanim about the security of our students and our staff. And then we're buying 100 bags of cement. And today can say Yamin Shrano. Nim say in Koma any nedin na eme permanent so obabe boying. Na your school ye wall no in Shia enti ema intruders rem sometimes even a man for nen trie nen kamani adekra rem nipa su rem especially anajo ebe high school for any teacher for kakra mo ha dwin enti yedana se nim say emwani bibia beka ho na school you sha ye wo teacher for me and sampe enete we have more than 2,000 boarders nti ye be stress say kamwani bi mra say de be ya ye betumi anya staff accommodation emrana de wo mfa mwani bi meka ho na staff accommodation so ho aye de ne pa ne kura mu no na assembly member ya ogina mu edema ajeso akyeremade onimnyamfo Kofi Aboa wono to se wono abo wa ya de na emom ye nso assembly no ye kakra de ato aso
me fa konya so ado bibia ase tifo ne ada MP so ase wo donation wo de ama in school no you say ade aya boso na ne yenya asempa o de $100 ya beche if he say assembly yenya MC yenya first meeting ya dia 2 MC about intruders and more mobile school more ya propose problem na chena and when you ya train solution e be say school management no nya bote bia da na kwanso a e bobo na ma bibia toyi ama school so akonkan ama school no so akonkan we eye orumnyamfo kofi abo wa no eye je so akiremade assembly member wono ene kasa yi Jumedie bi kwaso ewo Kumase North Diocese no eye Methodist Asafo ya eno ewo ho na jumedie no na eye maiden annual general meeting enti no Kumase North Diocese no men's fellowship wonom ene ka wo ho bo mu a wo di sa jumedie ehhehye so na jumedie na se no panifo ani tini atwotwo no na wo kurukuru krakraye a wonom de wo mani onyam ekwata jumedie na chi na mesni aban krache a wono owo kwada so municipal no ayo nyafo Eric Esibe wo asie bi ene wanya kwan ene amane boni ba wabedu edi nkomo kire mu sei aban no ayena ni so ade hunu se ensode a wanom etimi bua amampuntu ndwuma eheta wo manyim no wobaso wanom wasene enti wose uhwemu Methodist Asafo ni sei no eba ni sukusu hospital se ene de ekeka ho a wanom timi sipi na enti no onyenyafo Eric Esibe ehye bosei wobaso Methodist ni Asafo ni mu na wamo etumi aye yesukusu ene de ekeka ho a ebetumi aboa oman puntu. And you do baby, I want us to establish one as a woman. So I just you. If you let go out, obviously we go university. At the end of the day, you no science to of the private school people are charging you to know. The best way. Media markets was assembly, the 6 million people die. Then you be super home money. Ebra mesni aban krachi ya wo kwada so mesni nim e wasante mantamu onyanyafo Eric Esibe kasa wiye no esanse na ye men's fellowship ya wonom e wo Kumase North Diocese munti e na wo mu hia ye nti titirani e de masa men's fellowship no aye brother Thomas J Soja wono so ani amani boni ba wa bedu edi nkomo sei Kumase North Diocese yete ye ho free courses e memma nyina ya kan ye ho aboma ye first AGM e de abebo ye kuo no ho ebra ye afia hwemu no ntina na ehie mu ye no akoso krama nyankasa ho adwene free bishop wa so aba MC obia ba memma ni se na se umaba ama men's fellowship openia wetua wano ewo eye Methodist Asafo no ewo Kumase North Diocese onyonyafo Thomas J Swedja ene wani amani boni ba wabedu edi nkomo na yenwura mu ewo apomden nkomo mu kakra na enum ho ene video no ejentre hapa ewo my Ghana mu se Regional Hospital abrante kwa bi e friend se Rafu na wako ho so wako akọja yaresha anasefo wo ho ne doctor fo ho atwi wani ene oye video ibe to social media so mamamfo wo mu twitwa bi bo Regional Hospital fo ne empo anasefo ne apomde adwumafo wo Ghana ha de obi aje ne hye na nam so no ema orumyamfo kwamna minta kando se wono mato abedwakuo bi ya abedwakuo no wono mo hwehwemu na afo matimi ede wo mo hwehwemu ede aba na no na hwehwemu no mo ye yo mo de baaye no empanifo che se ababa wa no a nurse ni no a wono krampo ne ho ba asemu yi wo se se hwe anya no che se wode anibre ene wo se da de akakra nim saa eno na e baaye kane no panipa ya no eda vice president former vice president at Ghana Medical Association Dr. Justice Youngson wadna no atumbiem ene wo che se hwe saadie ya Rafu kwa ye no ene saadie ya mpanifo aye no eno kire wo se ukọ hospitals ahodo anya rage ho nko rage ho de ka ho de na nso ko hospitals ahodo na ye frɛ bibi systematic failure niema o se toto na akwa mu no ya mfa toto na akwa mu ye niema nkɔ ye ena nam so ema saade yo yabasa no. Now if you look at number 1, it's basically telling us that there was no delay in attending to the patient. However, the systemic problems within the facility, which are outlined in 3 and 4, was basically the cause of a delay in getting a definitive diagnosis and treatment. And of course, this tells us that the actions of this gentleman, Ralph St. Williams or whatever his name is, were unfounded because the committee has established clearly that there was no delay. And if you listen to the narratives as evolved over time,
the nurses or the medical team were clear in their minds that they had already treated him, and the other patient that he was complaining about had also been treated. But of course, the systemic problems were what they were trying to deal with, and those ones are beyond the scope of the ordinary worker in the emergency room. Now, if you go to 3 and 4, where they talk about the lack of facilities or the broken down equipment and what have you, that begins to tell you the kind of challenges we have in our healthcare system. Dr. Justice Youngson, Kaneno, Vice President at the Ghana Medical Association, Nene, and yet, na wasasam krona mu no na onyenyafo Hassan Tampuri wano woye gushegu emra shebedwani upiemo ewo eyemra shebedwafie honom nso a woye deputy ranking member edema constitutional legal and parliamentary affairs wano so akasede nanu atumubie wase abrantia Ralph Williams ya dodo na afra na Ralph ihu nsem ya ejintra hen wase na sana panifo no no mo pese wo mo ya na akoma cover Ralph so asede yesabio nka yeso asone so no na wase se etakwaso sana na asede ya mamra no kwan ema emra no etumi ndi nipa e wase edi anase baby a e wase di nipa no esi akwantempon mu na numu no anora Hassan Tampuri se ananu yi a ononyafo kwabena minta kando eti abedwakuo se wanam ntena se na wo mo hwehwe sansem ni nkosi ase a wo mo di o mo ne ba ye nso eye medical ayifo se association fo se wonum kura wo mo so mu enye yi wase se de wonu ankasa tena se ehwehwe mu no ononyafo Hassan Tampuri na kasa yi o wo hu se na Ralph na ankasa na mpanimfo ne pese wonum ye ne kutupa anaso wo mo kura ne so na nka de e wase edie no wonum pese ebedi no enu ntia na sasa akwaso sa nso padia na entwa ye wo mai. Elephant in the room is the fact that there is an attempt to protect the person who was the perpetrator. He brought out all of these things. One, Ralph Williams. He is the one that, look, in all these hospitals, sometimes you go there and you have to wait. Sometimes, the workers are working under severe pressure, lack of equipment, and so on and so forth, psychological, personal issues, and so on and so forth. You don't go there assaulting nurses. And in the report, you can see there is a clear attempt away from all liability that he's supposed to face. And they are saying that there was no evidence of assault and so on. Look, in law, and there's a celebrated case of Cole and Turner, they said that the least touch of another in anger is battery. So you don't need to even hit me so hard to dislocate my jaw or something. The least touch of the person in anger, or you put a certain fear in the person already. So the person doesn't have to feel physical harm, or even mental or psychological harm. It's enough. And it's enough for Adiana so ya verbal assault to her. It's now a simple share no sum. And to know opinion one no PM one Rasha Bedefia committee ya one Esha constitutional, legal and parliamentary affairs no so where a deputy ranking member or Sansu Yam Rasha Bedani, Gushegu about 1 peso, on for Hassan Tampuri and watcher Nadri. Abusia se unya ma Facebook na so atumrika join ya wo ho SOMPA 106.5 FM Accra. SOMPA 106.5 FM Accra. Na fefa comment to oni ankenkan ni nyina kama emfa emawo. Na wasa regions ensem ya mu no. Amanfo se ba ye. Wo mo kra mponye nipa nyina no ane frɛ ye. E wo committee no a wo mo te ye the report ba ye se o ababa wa no dislocation. Che se ne bowre kra ho anka. Eno asada ko jojo ne ho se na wapira na wapegya no nsa kra akoto eniema mu che se wakoye ne ho something which is there si wantan. Eho ape ene etoto nhoma no ene ne asoye hwa pomden nsem so ewo man Ghana mu Ministry of Health one mo kasa mafo to ne good man ene ne bon komo no se he wono de watete sansem ne mom wo putu on records ese wo bia sa bre no no wo ya adwuma o rage ho no wo ho bie ya e wo so wo mo frɛ no ana na ne di mu dasie no wone frɛ no ebe ne bon komo empo maami ya na se na asini ya wono asemi fa na so ba ye wone frɛ no adokotafo wo ho wo mo frɛ wo surgeon fo wo ho wo mo frɛ wo wo bia frɛ ya frɛ security man esan ka ho enu nti so obi gina ba bi ka se enyi wo nyina no frɛ wo ma sa nipa kro no wonim ne wo ka. I just want to clarify some misconceptions. Yes, we spoke to every professional, nurse, medical officer, consultant, specialist, head of department on that set day. We spoke to all of them, spoke to everybody, including the doctor who saw Rejoice. When we were doing our work, the day we were supposed to speak to the said doctor, he was seeing, she was seeing other people
people. I will not put out any names because of some cautions we've been given. Let me confirm this, that we spoke to the doctor who saw the lady. The day we're doing that, we spoke to the two of them. We spoke to the doctor and Jennifer and Rejoice at the same time. What we're doing is that we ask the question, and then the doctor will say, the lady would not deny what the doctor will say. This is what we did. The committee moved into the ward, get the two of them to speak. We spoke to the two of them at the same time because we wanted to clarify certain points, and we were able to do that. Disregard anybody who said we did not talk to them. Obi obakase eni o mankasa bia sa nipa kro no wo yetrofo muntwa ne mo kra wei eye panipa ya oni amansan edi kita ho ewo ahye ya hwa apomden sem so Tony Goodman wono ene ne sompa kase ebo enkomo no abusia hye ne nso ma me na ya no din aye kase nyina no se empani se baabi fo didi me na baabi fo asomadwe won enti si ya no odin se no na se ma no wan ho ye se ya mema no nso ye wa akokuduro ya ye de ye adwuma me pa cha otie bosomi yaso ye si fufuro mu eda china afrika na ebinom de ye hyase e ma na asem na mekan ma na de wo mu nim na mekan e beduru ho no wo behunu se o kasa ne ho a anka dipa ho ne bon komo pa enso be kasa ne ho no nya sa nipa kro wo tu chiki ma wo ye ba wo tu chiki ma nye wono a nia wo komu e wo ne ma mu no wunnim ntia na ya si dwane pa sanse wabu ne nsa na bu a wabu ne nsa no ahotetam a wode eye ne ho yie no me pa cha obusa no enye secure sanitary powder eno nti no oye saa no me pa cha opebi ma no se wunya pebi ma no se ekimu a wo behunu se saa de no subsequent ne nsa bu obebu nyina no wante saa akra biu me pa cha esan pel cotton no a ye de afa mfimfin no eno ne boa ema eno no moja so fi ni nyina firi wo kama na afei minti no a ye de afa mfimfin saa no eno aboa ma wo ma aye no mu no atimi akonkan pa we nso hyem dodo bebre ya enye na kora okọ shops ahodo nyina mu a tables for no nso nyina no udu do medwam ho akora mpo wo no wabembe ewo kwan ne ho na aboa wo table no so no wo mu nyina wo mu ton bi eya babode na akọpa bito wo Kumase ene ne nkwado a Mama Excellent Cosmetics e wa dum PZ ena kwada so estate taxi station ho no ano eho nso obutu ho me pa charge number si na fresh 0243 861 0243 862158 0243 862158 na fe one no abo enkomo me pa chotie bia na wunyante aduro ne efre no 2074 no fo aso fa misimape 2074 eye adu papa ya ka antete no nanom enum no mo de anyini ache na me ka kire se nanom no wo mo nyini saa no na se duru ba bia ne yesi wanyini we de wawu yongo kra no 100 years 90 years 80 years wo mo de se eno ye gone too soon no nanso wo be ha se mami we de onya 120 papa we onya 159 ebinum kwa akoduru 160 ni 170 esan se eye hahama ene nubuna na no won hye de kukuom no won de cup kruwa e de atoso na ye sanom na anopa anwumre wo bo ne se ne wo bo abekwan no eno na mo nyini che saa no eno na nei empani asa ye hwehwemu sa akofade aba bio kan tete atempon no wo makofade aba no eno ne atwro ho 2074 pebinom na beboa wo a wo mogya mu yade bia wo de hwe me bosu tawtaw e de amaw wo de awom entitie wo de na akwaye te se blood pressure mogya broso na e hawo ana se wo de no wo blood sugar level no a ewo soro obi so wo ne de enye normal wo hia se obenom 2074 afei ekuro tuwa na ahini a na enwuye kope 2074 hepatitis B ana hepatitis C HIV ewo nipadua num ana se obojanum kidney infections liver infections prostate enlargement obi wo nso wo home a na nkabone ana wakasa tim se nkabone de akire ba enye se bia ne se ana nanum na egbon na emom ekuro na edidi netirim wo hia 2074 eno na betimi aboa osa na afen so obi a otabo watoto aso pa wana kwa yansamawa obacho wo de no behia 2074 obota ye ya pa ta hyehye arthritis wo so wanim ene wona ase ehonhono ko pharmacy ne herbal shops nyina mu na kwa kope 2074 ni bi eto na emwa FDA ahwe magia atum sampa 2074 no eyedudo ne kwan so ene aye no a enke kanwa bia eni ho wunya bi no mu a ebeboa na emom hyene nso enyem opemfo aba wa makoda nufo na akoda wonya mfinhia no edu emienu wobi aka bia ebetimi anombe
Wa wo pa dodo atu ato no kan shi Drugland oya for ni chim wo na fe kuma senso Ashtown Kolina Keba wono so benya bi ato ewo ho je numbers no nkyeremu bi age 0246 073 498 0246 073 498 and 0501 628 931 0501 628 931 na onempani abo eho enkomo yemfa nsem ne nkopie mu ewo amanone na wa amanone nsem mu no yegina mu ewo China wonom ene India fo entam na mene wo kase ya na manfo nim se China ni India de no kura pa nya de sa asane asumdwe abua wo monom ne kura na no ena nam so ema China president e friend say Xi Jinping one also ni India prime minister friend say Narendra Modi one makwa akohia na wo mo bon komo pa ewo Shanghai Cooperation Organization no no e yatwa ne tia friend no CSO wo mo hye ho a wo mo bon komo kakra sa ewo Tianjin ɛhɔ no mu di nkomo yi na wɔ san komo di enu mu no ɛna wɔn mienu nyinaa I promise wɔn ma wana to be faithful and loyal to each other ɛna wɔn pledge yes wɔn mo kyerɛ sɛ santo kwan ketenkete we hu ya na we yamuna no wo mu nyinaa yi afiri na sɛ wo kyena bi esan da akye asemuti no wɔne aprasomdwe na saa de we nyinaa mu no yero Donald Trump ɛno nso wɔtete sɛ santo kwa yi akɔso no wɔn nso menteme ho ase kɔso wɔn ntam no ɛnam so kura mo yɛ sɛ so wɔn anoma asomdwe bu a wɔde sono kɛse pa ɛna ɛtoto wɔn so a meni wo ka sɛ wɔn nyinaa akɔ asomdwe bu mu akɔ na nyinaa akɔ nkan ɛno na nam so Emma Russia mampani Vladimir Putin wono nso di America ade aduru hɔ bie ɛwɔ dwumadi a wɔn die nyinaa mu wono nso ka ho no de ba ne sɛ India and China no wɔn nyinaa namfo a wɔn nyinaa ɛto kɛsɛ ebomu kama pa ɛno nti okɔduru hɔ yi wakyerɛkyerɛ wɔn nyinaa akyerɛ wɔn sɛ nokura asomdwe bua na wɔn nom no ɛbɛkɔ yie ama ne ma nyinaa ɛtumi akɔnkan kama pa ɛno ɛne nsɛm a efira mo no ne ya yada ne akyire ɛde amawo na ahyɛ ne nso na kɔpɛ time herbal mixture ne bi tɔ ɛno na ɛbɛboa wo wonya time herbal mixture na wɔtɔ na wɔn no mo a oh sɛmade dia ɛna aha wo wodi na aduane na wontimi nom wontimi nibie wanumu ato niam ankoyie time herbal mixture tibidi na bibia ankoyie mfama waposo ɛyɛ oya no mepacho time herbal mixture ene be yisa ha nyina ɛde afiri ho afi obi ho nso a wodwonso a wote ya wachire pa wobebre pa ansa na dwonso no nso atimi aba mepacho immune system na ye weak o general body well being na obetimi akoni ye pa no wo nso so wayɛ oba na aba ma empam niam ankoyie mfama wode boni a ribam na da form me pacho eya me mu 69 chro wine ne ne manyina nko yie mfama wo hia time HH mixture ene ne capsules no wo ba ma be ma ne nko ankoto nchro wo bre ko awon so da ho se na nkan ya boka shira to ne so ya na nka eya asode bu mu kakra se premier a ye de eja e de ato ne so eya mu nyina mo nka mo misan se ye mfumpa ene ye di ne sa no se wo beko ne ye pa na fo ne agye eya anonom time HH mixture ene ne capsules no eno ene betimi ade aboa pa eno de enye na e wo pharmacy ne herbal shops nyina mu wo pedodo na wo nso atu atonwa KNG herbal ya odi no ba ye no o wa bija mrum eya afre number si 0244 417669 0244 417669 na onempani abo enkomo aha ena busia abrame ekwan ema yede awia premto brekase no yede ne nyina asi ena nsem wa yede besombo na poso bie ene se yekopie mu ewo kwawu atibie awrahosam ne se maame bia woton aduane wono ankasa ne ma ekoton aduane ba ya wono bewura dem da ya de kyenye maame na tinananom siedo ne ba kuma wo 2 years wono so tinananom siedo mienu enso dawusu wo hwehwe mu na food poison na no ena Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama nso ato enkra free Singapore edi ama Ghana mpani 43 pan interior minister say wono nko sola tunakaba no mo nko pasumdwe mu oman no ho COP Lydia Yakodonko ye Director General Edema Criminal Investigation Department no ewo posi adwumakwanim yaboni dini ese wankwaboa na Interpol Africa Committee no wankwasum woso emfinhia no enan China any Indian for kwanti ase apam woni acheche omsem sesei adwobre wono pasumdwe anu nti wono eboa amasumdwe atimi akonkan Ebusia na ensem pi ka yenim ho ene esi adwa ye de som se sompa pramtobra kase original ye yanke kan o Facebook messages ne kakra efama wa eni esori so o Facebook message kakra o de ba ye no hye no nsoma me se Hajia special local foods na dawroma aduane papa fie na akoye kwasi ada de Sunday special ho ne yakogye no amutu okonkonte banku fufuo ane ampesi apapransa me pa chope tuoza afi Ghana ha aduane ne nyina bi wo ho ena afi amono ne de no he ope jollof ope fried rice shawarma ope de wache ni awope no sa ne awope ne bia no frɛ number si 0246 na systematic nte won kan ha ya mo
0246 359 921 0246 359 921 na one found the emerald so obekọ nso ani abusuafo ni nyina tena ka mu na mokọ a wonu mu hacho atomic kwan ne so ya transition chen ho washing be ni mfimfin ho no a eho anu woni butu kodidi na aduane papa de unya bi di a eye pa Rahim Rankin say Obrempong na ba ko pe ene abake keke greetings to you Sompa midday news vim kwa o say Akwatia by election loaded with peace ono hashtag or the by no afei nana ekwa mabwaten edifree Abdekuma Central o say NPP candidate ya friend say Kwame Asumadu o say wa wini atitim na mo de aduro bi anka dem kra KM Mayoba 2 p.m. Edifree Asantemampon o say NDC all the way Akwatia by election ne de ya wo de aba ewo eho enso eno no na no ana amanfo enso messages no edosu epiepie gu basa na mayen fancy ha bre no nti na abake nso mu fanfinfin ha ebusia ya sorry so no happy birthday shonko en confirm ye nua bayi a wodi na woda e Samra boy aketesia fine pa na di na woda yi Vida ababio ene eye wa woda wo Samra boy na wei free na amo ma still wo hu enti no Vida ene ye wa woda wei amose yamfa sa afidie kase so na ye ma happy birthday shonko kra enti no ohene na Kwame amodi ne juma e Green Gold TV and Green Gold FM wo say o ma Vida ababio ya wo Samra boy o ma happy birthday. Ensami etwagu ye ewo enkran ha Sompa 106.5 FM Accra no ekwobu di chief ayo headquarters ye we Kumase ene ya Sompa 93.1 wono agi famu fi atifi ene mfimfin fam ho nyina de kwafa enchen ne nchen am obi anya bitie ye wodu anafo ho no ene oje mu edema ayiko 100.9 wono nso Kumase no wono nso bogum na manfo nyina etie no wono nso GB ede to awom ewo ho afei Adamfopa radio ewo France wonu ma hinkro Paris num wasese bon womo so giye edifa so ewo ho afei Sompa 101.1 ewo takwa 103.3 ewo takwa de 106.1 ewo tachiman Sompa 98.9 wo sunyane 90.7 won kranza ena 101.3 enso ewo doma ukopiem wo mfifi mantamu a efri mankasim ede kwa akosi apam junction na odi atete afamu a winiba ansakura no eduka bokasu Cape Coast no eho ogwa womu nyina tie edifa Kingdom 106.1 ewa mankasim ho wono so ogine kama pa Sompa FM ewa odi code na so ho nso atwaguye na Facebook no eya Sompa 106.5 FM Accra na YouTube no Sompa FM live www.sompaonline.com so ensami ni mabro don chwa no yakwa sane mu e de agu odendende ya betumi akokenkan na bia ya fine se bia won download app no a Oko Play Store ana App Store ho no a ya no akwa download Sompa Online app no ya download na ti na so betimi so ahwe videos live ewo ho na bia so atimi aye fine ya no mu a ya beje brebe se ensam yi edema wo no eye me Obrempong na Sompa FM kwaku ampoma menu aba abena bedu adepa kofi ya mamu nyina monetia anyado